Sabbath School, the heart of the church. Nyame ma ni nyame adofonom yama ye ho akwaba badusua a etoso enum a watu din se rehwen se kanea anadwo enwiase a eduru bone sum mu no ebeden na me ne wa ye gidifo ya hwe wo sa wiase wimu eno na dusua na ebema ye hu ekwan e befa so ahyen owiase a eduru sum no twe no di ho adanse se Yesu Kristo oni nu wiase han esa kama ye hu se yensu itwase ye hyen ma wiase nyina hu ye so Yesu oni wiase han ene ye ya itwase ye hyen ma wiase hu ye ne sen na dusua na be kire ma ye hu meso se ahobrase me bebre akoma se ne enua David die ewura dusua ni mu yi na ansa na no ye mmompai unyam tumfo ye da wase akwanya wasan de amaye na wotwe mu eso se kan enua David hu adusua bre mu on church yi wo Kristo Yesu wudi mu nti amen. Adofonom me ma ye nyina ye ho akwaba eba adusua etoso enum ama man so nsem no wato ne din se no devil strings radio bonsam emata ho okwan bia eso ekrobi a na akudie ne koso na odi nipa nampo ena ewo saa bia ye no isan ehu ane dankrofo so enti no na udwane etoa abosom ene ahonhom ahodo impo konsuo so akwa akoyidam kra omo hahama ebia wode etoto omo boat na omo teso no ansa kra no motimi ayi na mebre na mohempon ana wo ekronum no wo se eda bidua afede wo pese wo hwesa ahonhom no mo ho ana se omo ndi ho inteda wo konsuo so no wafa haban bia to ne boot so wakwa so yi na mebre kra cha face na ma wo yi no oba fie so na ere awo na no se emra ma fa bosom bia mba me ho ena manya Israel ti sei enti ne ban wo tu ni se kata rogoza asechire ni se obonsam bia emata eho na bofra no ebenyini ye ebeye dipakesi a ye kan ho ase na emre ekonanim Europeans eba akuranase ebetoto enkoa na ship bi eba ide na ya twere ho Advent Herald na me yebebe da kwanfo ensempakafo o meka nyame asem ho ama abofra na saa ebre no wanyi kakra ode ne ho ehye nyame asem pai mu ema ye bonus o me nipa 23 na wotete ewo na emre ekonanim na sempa ne enyini na eko nanim no saa ebre no mu na omwura the Second World War no emu ti Japan fu bi eba ha omehu se memeda kwa ofo sumi konanim na so moyo ho nyame asem no omo frɛ nipa na wo ho a na yenua rogoza oka ho no se ke ye shutu wonyina enti ye ma order se 1 2 3 a ke be shutu wonyina enshranka nyankopɔ se woka 1 woka 2 o se edu so beka 3 amia shutu saa sempakani we ene wona aka no afidi omo ye ya wantimi amie na no mpo anka 3 do enti ye chi won ekogu afiase enshranka twedi ampo nyame se yenua ne papa ehu onyame kakra na wode ne to onyame esum mu no enne otumi boai ema yeyi 27 US pilots and 187 Australian and New Zealand soldiers. Utumi ma yeyi one free fiase na yenua a ye ka no wasemi 1964 emra wadi 62 years ena wuye osom asafo no for 37 years na enshranka twedi ampo Nyankopon se oda ne ho adi kakra bi kire ohene wi na enam ne so enne bokọ sa Solomon Islander ewo memida kwanfo somo a agentre ha enne wate ho afri abosom sem ma ye ho kwan kakra bi a Nyame ede be ye adwuma enne
ɛkɔ yɛn adesua no so onyame nka yɛn nyinaa ho na adom nti amen. Me nua adɔfoɔ mesrɛ wɔ ne diem sɛ subscribe to yɛn channel we fa message no ɛma obi foforɔ ebia obi bɛte nsɛm yi bi one line bi ɛwom ɛmɛma no asesa no adwene wɔ Nyankopɔn ho ɛbɛtumi de no apue heaven daakye bi ɔbɛkyia wo sɛ message na eduru me nkyɛn no ɛna maa me hyɛ asɛ sɛ mebɔ bra pa a na medum mo nti me nso mapue heaven ha ebi adɔfonom mema yɛn nyinaa yɛn ho akɔ aba ɛba adesua a ɛtɔ so enum wato ne din sɛ rehyerɛn sɛ kanea anadwo dodoɔ a ɛnam nsuo so anwummerɛ ɛno kanea ɔmfa nni agorɔ efisɛ woyɛ least mistake a ɔnhwɛ a na obi apem anaasɛ wakɔhyɛ baabi a ɛnsɛ sɛ wokɔhyɛ yɛn nso ewiase adane esum na bɔne atwa yɛn ho ahyia no onyame eto nsa afrɛ yɛn sɛ yɛma yɛn kanea so ɛnyɛ sɛ yɛ kanea no na ɛma nipa ehu ɛhan ɛnyɛ sɛ esum ebeduru afoforo ɔsomafoɔ Paul de foto nsɛm a wɔde ma yɛn ɛne sɛ adwada na ayi memene da na desua no ma yɛte aseɛ sɛ Nyankopɔn ɛto nsa frɛ ɔman Israel ɔma wɔhu sɛ so wodi na hyɛdeɛ so a ɔbɛyɛ nipa sononko afiri nipa a atwa wɔn ho ahyia na nam wɔn so ɛna hann ɛbɛba amanaman mufuo ɛso Yesu Kristo so ba asase so no ne botaeɛ koro ɔse meni wiase wei ɛhan ɔpɛ sɛ wiase ɛba ne nkyɛn ɔsan me yɛte aseɛ sɛ n'akyidifoɔ nyinaa te sɛ ekuro a ɛda bepɔ so nti wo sɛ da biara Onyankopɔn pɛ sɛ nsusuɛ ɛda yɛne wiase wei ntɛm na yɛn na yɛsɛ wiase ehu yɛn na yɛn na yɛsɛ yɛhwɛ wiase wei na Paul ɛka asɛm bi a ma kwasiɛda na desua no wɔtoo ne din sɛ nea Onyankopɔn ɛyɛ wɔ yɛn mu no ɛno na yɛyɛ no wɔ anisuo adan nti na ɔsomafoɔ Paul ɛka saa asɛm wei ɛwɔ Philippians chapter 2 verse number 12 and 13 ɔsomafoɔ Paul sɛ sɛ mode ehu ɛne nsiɛ ahopopoɔ ɛyɛ mo nkwagye ho adwuma a ɛna foforɔ ebehu deɛ Onyankopɔn ɛyɛ wɔ mo adentia dodoɔ a ɛma wɔn ho kwan esua adeɛ no wɔsesa wɔ nisuo na saa nso na dodoɔ a wɔma wɔn ho kwan ɛma onyame yɛ omumu adwuma no anisuo etwa sɛ wɔsesa tosomafoɔ Paul sɛ mo nkwagye ebewie pɛyɛ a moma mo ho kwan na onyame nyɛ mo mu adwuma na ɛna bɛda adi ɛwɔ abɔnten deɛ yɛtumi yɛ biara no yɛn nkwagye nyinaa efitwa di ampa onyame ti sɛ yɛama yɛn ho kwan deɛ menua no ɛne anisuo obiara ɛnhu hwee na yɛhwɛ adwada na desua no a ɔse light in the dark world kanea a ɛwɔ ewiase a ɛyɛ esum menuanom ahobrɛase a last week ne ɛka ho asɛm na abɛpue mu wɔ ha ebio ɔse sɛ yɛhwɛ Kristo ne yɛabrɛ yɛn ho ase ne yɛaka yɛn ho abɔ mu deɛ a ɛne wiase a ayɛ esum no yɛbɛtumi ahyerɛn wɔ mu hyɛne nso paa sɛ beaeɛ a esum wɔ paa no kanea ɛhyerɛn ma yɛhu ne yie nti ɔsomafoɔ Paul ɛka kyerɛ wɔn bia wɔ Philippians 2 verse 15 ne sɛ ɛyɛ sɛ ɔmo yɛ blameless harmless without fault wɔka kɔsi sɛ efi ɛdɛm ne nkekawa biara ɛnsɛ sɛ ɛwɔ wɔn ho ntimi nuanom ne adɔfo no afutu sɛm bɛɛ ne yɛfa no wɔ ha yɛwɔ wiase wei mu deɛ ne nso yɛnyɛ wiase wei dea ɛyɛ sɛ yɛmɛ wiase hu sɛ yɛ memeda kwanfoɔ yɛn dressing yɛn adidie yɛn bibia ɛyɛ different yɛne wiase wei ɛni twaka ɔsan ka kyerɛ yɛn sɛ wiase wei TV so media no ɛkɔ so nyinaa ɛyɛ bɔne but ɛbrɛ wei ne yɛsɛ ne David yɛ adwene sɛ yɛne yɛni akwapam sɛ yɛnhwɛ ade bɔne edisua ne sa toa so wɔ benada ne sɛ a living sacrifice tete no mo nneɛma bi a wɔde bɔ afɔdeɛ na ahwie sa ɛka ho na ɔmo wɔ isam so ɛwɔ hɔ na ɔmo wɔ ɛmoa ahodoɔ nso ɔmo de bɔ afɔdeɛ Paul say ahwie sa no ensa no wo hwie de bɔ afɔdeɛ no wo hwie ya na asa no ɔsomafoɔ Paul say
me bre a akasa nanso me te se hwiesa ye de me bo afode a ete ase a ehwam adisuane me ete ase de ntia Paul afode no na ete ase ukan Acts chapter 5 verse 42 42 I say na Paul oche asempa de free efiem ko efiem ukan Acts 12 verse 12 I say they opened their homes for the study of scriptures okochere onyame asem e wa foforo efiem osama am reasons to believe the scriptures ni nyina say Paul no yesempa kani enti na forebo no enyenwa se woka se eya fori a etiase ene na tete adikanfo no yeye na nei so eno ne yeso ye ya ye beye memeda kwanhwefo a yenso ya fode ehwam na ewie peye na etiase wo wukware na disua na oyi Timothy gina ho eka Timothy suban ho asem adentia osi Timothy na otesem adentia Timothy tise Paul 2 Timothy 4 verse 5 na Timothy osempakani 1 Thessalonians 3 verse 2 osumane mane ko Macedonia empra hudo pi no osumane mane ko Corinto ne ko ye adwuma Paul and Silas ne Timothy adwuma wo Thessalonica enso yetimi hu Paul say oto aso ka kire afoforo say Timothy ne me na ya adwene no eye kro. He was like Paul in many ways. Na oye onyankopon adwuma ahoden a no de nyame dwuma na no odin enti nya won say Paul friend say a soldier of the cross. Na adwene no ene ne suban no na ewie peye enti it was a proven character. Suban a ewie peye na ye ka ho asemi edi Timothy ho asema ode ma ye baako anno o si Timothy life was a disciplined life menu anom Mame White ka asem bia me pese ye dwene ho eyie pa o si emra enipa hyen na bufuo no se amaye bo amfu ne ebre ye ho ase yi won ano a emaye suban ni wie peye o si if insulting words are responded to by gentle answers and oppressive acts by kindness, this is evidence that the Spirit of Christ dwells in our heart. Ze de ahobrasie eyi enhyeso ano ne di moye boko eyi atemdidi ano a we ne dead say afi de Christo abetena ye na kuma mu na yete se Timothy a proven character. Ye de addition ba awie yawada or see hold such men in esteem. Epaphroditus oya brantia ono so no tise Timothy emra Paul odefiase no na yesuma ne se onfa sika enkono nkohwe Paul atade obehye Paul atade de bebe fie nyina no omuna na ohwe so ema wo sika aduane nsuo de ne de bo Paul ho bra nyina na ekuta Epaphroditus na ne yemu hyehye no wasempa no ho adwuma no wo kono oba nyina oyare mpa ka oye awu oya brantia no free abosomfie ni din a eda no so no dodo enim Epaphroditus na oye bosom din pa na eda no so nanso obo asu awo nyankopom aso nyamedwuma mu ye ono na Paul eka asem bia enwanwa o say we should hold such men of honor. Asema Yesu Christo ka kire soja haso panino say oyobema na oye highly esteemed. Yesu Christo Peter asema kan say oye precious cornerstone oye buo adansifo atwene na ye de ababeye hwiase buo titire no. Sa asem krona na Paul de ma Epaphroditus say ye de ne totu obi ti say Yesu na ninsi ya na no odin onyankra ko bewu ama asempa no na Paul say enya nipa bi ati sei ya ene won kanea ehren eti moma yenso won mu eye ene adisia no ya hwe ekwan a ye bema yen kanea ahren ewo esum de edi kan ya Paul ade ye mfato ho ema yen eye se ade a ewo ye mu no eye se ye onyankopon ase eno ne bedadi de tosu mienu mumma yankania na ekuta ya na enhyiran mfansoso ye entu wiase ene ye entem na mumma ya na fode a ye bo wo wiase wiemu enye de so nyankopon ani onyame asem nkuto na yen character no enso ni te se Timothy ensempakafo na ensanso ni te se Epaphroditus dodo a obetumi de won kwampo ato ho ama onyame asem Unyankopon hyira na disua nsomaye na adomunti amen. Abusia Unyankopon hyira
se waje bre ne ya hwe adesua no awie igidi ye se nimde pinu anu anya fa adesua yesua ye mu Nyankopon wanya okese na okoso ntina nim nchiro ye gidi ye se firi neko okwan bia so no yanso ye bebo moden si ye be ye han e wa foforo abrabo mu na won so atumi abese Yesu se ya Nyankopon ntina nim nchiro na onka ho ye besro omoden se obe subscribe amaye na adesua foforo ne nya de betum pe wonso se atumi aka na ye nyina ye sua adesua kakra na eboa siesie yen ma osoro ahenie no nti ye nya de betum abomodin se obe share link na ma obi nso ensa atumi aka na that had e wodesua hodo bebra ye hyehye wo kwan so de aba wa kwam nti bomodin na ne ye ntena hanom ne woni papi no a ane ye wo ede ema wo until next week same time that had yes answer the Sabbath school adesua no ebebro oni Onyankopon ho ntena